I will not be a you want to free radio Samonda. Be a that guy, so has it been. Sorry, be a man. You need yes to Christ of what dance here. Young Jessa, heaven or honor. That's what it could be. Christ, unto me, say Holy Spirit to walk. I'm a Jew. Say Holy Spirit unto me, a wire. May come what to say, oh yeah. So Christ of thee, I tell you something. Ya crowd to see the nipa do amount. Ya crowd to see a pile of watching. Ya crowd to see no back call or try him. Ya crowd to see you send your man in our po. You have found Christian yet your phone. And when you man can be under the mount, concron. The beer Germany and Tiasiani. Macain Tassama Yenimatre. Branaba boy, the Abadawasi. Adumti. Amen. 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 For Bible na yenin komo. Revelation adisem. Etra ya baako adisem. Yaka disem a ne yaka hinta samo a hinta. Adiye mo nsam. Pani bia ya friend John Yohani. Awo ye Yesu Kristo chididi. Wakasiafo a Kristo di ka pa wo no. Nipa miansa Jesus di ka pa wo no. Petro, James and John. Yes. You're from Bonagas. Me say from say Bonagas. Bonagas. Asetrani apana namba. He is the leaders in New Church in Christ. He is the leaders in New Covenant. Apamunum. Peter, I am first apostle. Mr. Peter, they are First apostle. Obianka be oya there by First apostle. first apostle. James, I am first pastor in New Testament. And John, I am first prophet in New Testament. And do before and as a 3 leaders no I am almost. Amen. Amen. Now John, Christopher John, now John was about 19 years. One of the smallest disciple among the disciples, no, one of the son. Amen. James, John, and Peter. And to be afraid James, no afraid Peter. Wa mo John di. Ana John so we say omo nko wa berekra on ka ho. Yes. To sorry Kobe. And to hono. Ana Petro ka so wura. Akwala wa di ababi abekobi anu odi achi. Ana Yesu se Petro. Sa me paso atena okosi sa maba afam ho bai.
enti no omunim sɛ John enhunu owuo Yes. kosi sɛ Kristo bɛkɔ asaba but na prophecy a Kristo can because of revelation disem wogye me so a mepɛ amen Amen. amen Amen. adisem yɛde a emu dɔ ayade a emu dɔ ɛnyɛ nipa nyinaa n'anim nyɛ nipa nyinaa n'anim na mɛsrɛ sɛ wɔde w'aso bɛkyɛ me mebɛkyerɛ nneɛma kakraa bi ateasefoɔ baanan mpanimfoɔ aduonu nan ana abɔfo ateasefoɔ baanan mpanimfoɔ aduonu nan ana abɔfo wogye me so a mepɛ amen Amen. mepɛ sɛ yɛnkɔmmɔ twetwe no John a wɔyɛ beloved AD 100 and over mama nka ne saa AD 100 emu na Awurade Yesu ma yɛde John akɔto island bi a frɛ no Patmos ɛyɛ island ɛda po mfimfini that time ne yɛkum all the disciples yɛkum wɔn nyinaa Mary Magdalene wu Joanna wu Kusayere Anna wu Salome Peter James Andrews Bartholomew Philip Nathaniel wɔn nyinaa wu enti na disciple ano aka ɛne John amen Amen. na Romafoɔ kyɛn no ɛde ne to sianwam 6 hours ɛkyɛn no wɔ egya so yɛde ne to sianwam a na adwumum ɛkyɛn no 6 hours amen Amen. 6 hours to wɔn yi no kɔtɔn ne twene bɔɔl ase na wɔn nim so awu adeɛ kyɛn no asɔre na wɔn sa akyekyere no nti ɔsɔre na ɔbɛkyerɛ ɔtɛl John ɛna wɔn sa akyekyere no de ne si kuduom ɛde ne kɔɔ that Patmos island nti hɔ ɛna Awurade kɔ yi adi yɛ nsɛm ɛde akyerɛ John wogye me so a mepɛ amen Amen. na di nsɛm no ama ɔdaa Christ Onyankopɔn yi adi yɛ ne ma Jesus ɛna
so Paul na tete. Ewo Asia. To aso kenka. Fako Epheso. Semena. Pergamo. Petra. Sardis. Philadelphia. And Laodicea. Afei John ebe describe said you see who Christ afai. Kenka. Na medane mani se merekɔhwɛ ɛne a ɛkasa kyerɛ me no medane me hɔ no mehunu sikakane adua nso na kanea dua ne mfimfini no kanea dua ne mfimfini no ana mehunu obi a ɔte sɛ onipa ba mehunu obi a ɔte sɛ onipa ba ɔhyɛ atade yu atade ɛhyɛ no yɛ yu na ɔde sika abɔ so abɔ ne koko so wogye me so a mepɛ amen na sika na de so obi bɛka kyerɛ ɔsɛ nyame se ɛnhyɛ asomadeɛ gold nya a wɔboa wokɔ soro wɔ a Christ ne koko so gold na your belt. Gold na your belt and your ladder. Yes. John the Baptist said, or the Abua Mama and Abua Boswa, but Christ who used gold. Amen. What you must amen. Amen. Then ye can guy. Now the tin you need who I say Udranti. Now the tin you need what so gone through who you fit out. Ti sɛ sukyerɛma na n'ani te sɛ ogyaframa na ni te sɛ gyaframa na ne nan te sɛ yawa fɛfɛ na ne nan te sɛ yawa fɛfɛ adɔforo no mu na ne ne te sɛ asuo na ne ne gyegye te sɛ nsuo bebree ne na okura nsoroma nso ne nifa okura nsoroma nso ne nifam ne afra ne fanu na afra ne fanu na nam firi n'anum na n'anim te sɛ owia hyɛn na na n'anim hyerɛn te sɛ owia n'ahoɔden mu amen John describe Christ na ansana John ebe huna ni so we dia de ohunu ya no ote no odan na ni akɔhwɛ afa na ni ebe bie wo soro pono no gate no ama John ayadan ewuram nyame nhyira amen ntasama amene wo bakan hya no nso nipa bia a wawo no emu nipa no sɛ wɔyɛ just human being keke wonim de awurade adana ɛbɛyɛ na wonim ni nipa ban wogye me so a mepɛ amen be very careful about your son be very careful about your daughter hyɛ no nso ɛyi ntasɛm na mebɛda na di akyerɛ wo no Revelation chapter 4 verse number 1 kan bɛsi 3 no nko a ɔsoro pon bie Ye yɛkyiri no mehwɛ na hwɛ wahini ɔpono ɔsoro wahini ɔpono ɔsoro na nea ɔse na mete ne kɛsɛ sɛ torobɛnto ne mekasa ayɛ no sɛ forobra na menkyerɛ wo deɛ atwa sɛ yɛno afei na John ɛbɛwura nyame tirim na menkyerɛ wo deɛ atwa sɛ yɛno bɛkyerɛ ba yɛakyi no aba na ntamara na wɔ honhom mu wɔse ntamara na wɔwɔ honhom na hwɛ wɔde ahengua asi soro wɔde ahengua wogye me so a mepɛ amen wɔde ahengua asi soro na obi te ahengua mama konya wɔde ahengua asi soro sei na obi te ahengua no so ana obi ate ahengua no so na de wɔte so no hwɛ no a deɛ wɔte saa ahengua no so no wohwɛ no a wɔte sɛ ahwehwɛ boɔ number 1 wɔte sɛ mirror stone ɛte sɛ mirror stone ɛte sɛ mirror ne bojanam boɔ ana wohwɛ no a ɛte sɛ wakuma boa na mogya ne wom na bata wate aseɛ mogya ne wom but a stone na nyankontɔn a wɔhwɛ a ɛte sɛ hamono bro atwa ahengua no nyankontɔn a wohwɛ a ɛte sɛ hamono atwa ahengua no ho ɛyɛ pure green ahahamono boɔ ɛno nso yɛ stone na atwa ahengua no ho ayɛ deɛ bɛyɛ ahyia ogye me so a mepɛ amen enti saa ahengua yi mama nkyerɛ wo adeɛ wei ɛsi wɔ no ɛna deɛ ɔte soɔ no yɛ deɛ bɛyɛ ɛte so John se wohwɛ no a ɛnhwɛ you can't describe the nature of God. Yes. You can't describe him. Until the flesh in the nation and all the boss one was all heard what is a what is a bojanambo, what is a young contombo,
ne nyankontɔn no te sɛ hahamono. Amen. Jemaso kasa amen. Amen. Enti waya deɛ. He called that God God of many colors. Amen. You can't use one color to God. Say rather a blue color, and a green, and a yellow, and a white, and a red, and a mauve. No. Oshana and share. What you may show me, amen. Amen. Tiasemini. Now, young shade to us, okay. Verse 5. Dear child, human who is here. Dear Acha, human, may try you. Mama in Conyafo. Dear Tia, Nyame, the Nyame should dash you, Nyame. Well, I want to ask you. Tommy Bia Jimmy Van Channel. Or slow, a formal. There is no power. There to be a Van Channel. Or no one Casano. What is a stone? What is a mirror? A stone. What is a bojanambua? A stone. What is a what is a nyankontombua? It is a hamono. Yes. The science stone. And you stone say from the ABI. Did you know? I was sure the what you must show me. Amen. Amen. Do kenkai. Also, dear child, human who is here. Dear child, human who is here. Now, and you know, and the hold on your panana, if free, I human move ready. Was it Angiram? Near the Hodo, Ne a panana, any a panana, free, a human move free, Eddie. a him way, say him way. And I met the swan. Dear a son, I am Ne and the hold on. and all voice. Ne a panana. What you must show me, amen. Amen. That is why. So be a Beni Casa Radia Day. Amen. Amen. That is why. Obi a Santinino Casa Radia Day. Because all the voice of this earth and heaven is Shakunyanum. Amen. Me ba ja wotie me. Yes. What you must show me, amen. Amen. All the voice, heaven and earth, is a konyanum. And you know, me and Nehodo, me a panana. If you are human move ready. If you are him one minute, Freddy. Na a jackan young son, a young couple home son, the dread, a human. Obianti high. A human way no the attention of one shot. The karma cannot hold. All the voices, and this will be was Saudi Arabia. That's what cassette Arabia. The voice, you know, our konyanum. Yes. Obi alatani wakala takasa ewa konyanum. Voice beyond what? Abeka se enim. What you so amepa amen. Amen. Enyinam ne ene hodo. Efra konyanum Freddy ne apana na. Enti se apana na nso no mama nkyere wade. Esha konyanum na nyinam tender. What you say? Anu ne efra ne tender no mebo. Lighten. Amen. Amen. Lighten. Ansushem. Yes. What you must show me, amen. Amen. Young Shasa also. To us, okay. Na a jackan young son, a young couple home son, the dread, a human enemy. A human enemy say the front of the town. A jackania be say. And so lighten is 7. Yes. Monsieur, I say 7. 7. Now that 7 light, you know, a spirit of God. Spirit of what? God. So light is 7, no. What you must show me, amen. Amen. And no, nyame home say. And so. And there are no home yeko. Amen. Okra 7 spirit. Amen. And a 7 piano, a perfection. Amen. And a jackania bianson. Baku biano, dia wosa kania biano. Etimi kabom yako. Oje meso amepa amen. Amen. Sa kania bianson na ewo ho no. Mesi etimi kabom ya de abai. Bako. Bako. Oche ni mu 7.
Oje me so amepa amen. Amen. Enti ebetimi abasa. Ahonhom nso no emu baako. Ani asoma na wona otie no. Bebacha what ya asoma na se. Kani ane baako ne asoma. Yakọ sere me asoma me yade na ba. Ensi aka wo soro. Because osun timi nya empty da. Oje me so amepa amen. Amen. Kani aduane ya sai. 7. Ana de Wose na ahwehwe poete se ahwehwe wo ahengua nanim. Ahwehwe nso waya ne se si apple. Waya ne se si apple. Enti ne kantam fit ane yayi mu nam no. Original ne dawrade anim but a glass. Yes. Osoro de. A boss watching one anim. A tidy one anim. Yes. But a glass. What do you say? Amen. Amen. I should shop on Sudan and him. And I can hear the answer me describe what they are. And so she's in him. Yanko. Na atasfo ba na ya ani aye won anim ne won ekira mama wo ahengua no ho wo emfimfin na watwa ahengua no ho ahia. Jemaso amen. Amen. Atiasefo ba sai Ba 9. 4 leaders or 4 elders. Yes. That is the covenant of God. Nyankopo team. Na mebeka ho asmatro no. Omo ye 4. Amen. 4. Omo ye 4. Omo basasi supan. Omo nyina so omo ama. Mebeka hintaseme wo matro. Oje me so amepa amen. Amen. Sa atiasefo ba nan. Aniwa ukosoro ho a. Aniwa firi wa pampam. Ebesu omo na amrom. Yes. Wamo nsami ya niwa. Wamo nsachi ya niwa. Wamo hanyina ya niwa. Wamo busu nyina akosi fom ya niwa. Enini ntua hom ye nu sade ade atua we. Na chi nyina ya animu nso ya kire. Ne mfimu ohu. Babia ya niwa. Na me kire wade. Omo ye very very strict. And omo ye faithful servant. Amen. Sa atiasefo ba nan no. Me kire wade. Efiri sa konwa we. Akoka sa konwa we no. Anya sa bo ho. Omo man. Omo try so ombeban a. Ombe hye. Amen. Woje me so amepa amen. Amen. Because dia wate ha say no. Eja na adare no. Ani tumi ni anumonyam akura no no. Anya wia we nyonko no no. Yes. Ni face keke abura wia so. Aya wia ba times 100. Enti sanon so. Sampanimfo we no. Ampanimfo we no nso achi. Ampanimfo we no machi nso no. Mon sanon so. Me ba tra de ade amawo. Yawo 24 elders. 24 elders. What you so amepa amen. Amen. 24 what? Elders. Into 24. Omo so amen nyame. Obi anhwa disua ne ye. Omo so man. Nti aha. 6. Ampanimfo aduonu nan ni. Atiasefo ba nan ni. Na sanon so. Na mpampanso ayadu no. Also obi ehunu what is Christianity? Yes. And the power of Christianity. Knowledge and wisdom of Christianity. Amen. A free. Aha. Abraham. A something about Gabonesa. A free this place. The chair of God. About this place. Intervance Nyamedia. Nyani Pansaso. What you say, amen. Amen. Ti asem ye. Nyame de enye nipa de ben. Ensaso. Ti eni ye.
24. Me try what you 24 times 4. Say the intervals. Say 96. 96. 24 times 4. 96. Papa. Amen. Amen. 96. From this place to this place. Aya bofo kwansini anya honam kwansini. Aya kwansira duokoro sai. Nsia. Wei man wei. Se asote no beduro duokoro a de abaye no wampe. 96. Amen. Amen. And a free her. And so bow him honor. And also 96 the same house. But I will tell me. Yes. Last me and roughly. Because transebo home person and rabbis any. Your person who need. What tradia yatra. What you must amen. Amen. It's our idea. From here to this place, I am 96. What's the chances and sir? Consider a nipan says to consider at the Okono say, Isia. But in any pan says to be a Yamadia. Fine. And a free at Yasafo, putting for the Onuna Chino. And so Koba be a buff one. Our anyone lead down 96 miles. What you must amen. Amen. You need her. Yes, sir. You may be a one who are home. Now, God's Spirit, are you teacher? Actually, what dear? Essence, sir, would you suck your warrior lego? About who suffer? What you must amen. Amen. Tiahai. Me Casamaba. The entire from a tias 4 by 9. And sir, I'm tell what dear. This covenant, and I try a radi who Well, and you are ready to cry back. Woman in the Kuransusia back. They are ready back a fana. When we are here, Radia say, what you must show me, amen. Amen. But what you say, woman, you are ready back. A comakro, a gencro, and Susiako. About what you say, you are ready back a fana. Or maybe only your position to this chair. What you must show me, amen. Amen. Mechanical, you are both for me who are this manua. Mamma, just a voice, his son voice. Both for me to me, man, Majana himself, so Yaminia, and Quabash Grobe. What you must show me, amen. Amen. Job said, a both for crap. Nankamipa. In the same pattern for and a ban and also cry her intervals. Shall distance. A woman. Maybe I wanted to make you an answer. Shall distance I had here by a woman. The person will be a with him in the TNE. There were Timmy every comma. I only the word and Holy Spirit alone. And the Timmy call aside the strength of this man. Can you be answered? The strength of this man. Can you be answered? And there can you be an in our bedroom? Yamibio. And there can you be a wedding in our bedroom? God is not a God. What you must show me, amen. Amen. And I am to soon by. The pastor season ya ye wo mu yo. Da bia me kam so dia ko asore. O papa tu mi kabra. Me pa bitie.
Amen. Amen. Nti tie me. Sa kani aduan so na e wa ha no. Enum asempa na me ka che ono. Enu ni nyame ahoden. Amen. Amen. And the glory of God is the word. The glory of God is what? The word. Nyankopo asem ni nyame ani monyam. Oje me so amepa. Amen. Amen. Holy Spirit and Christ and omutimi firi nyame mu. Holy Spirit tim begina say left side. Na Christ the word nso begina say. Enti nyame bonkum aya hon konkron ni nifa aya Christ. Amen. Enti na Christ sabadio ekose asema me ba James and John. Ba kuntra bonko na ba kuntra onifa. Esan say he's God. He's the word of God. He's the spirit of God. That is Christ. To se me bonkum ni me nifa nya me dia se o se me de ma. The right hands of God to save someone. Yes. And at the left a gift. Enti osuma na asem no. Ti no wasa asem no ba nkwa. Amen. Na wasuma onkonkron. Jema so kasa amen. Amen. No dia chade a dia bai. Abraw. Yes. Kaje on dia semenia. Menia. Empempen so ya duri. Empempen so. Wan ko heaven. Wan ko heaven. Wa. Enti sampanimfo tiasefo ba nan. Wa ma ba wi ase pen. 1 2 3 4. Wa ma ba sase we su pen. Be di nipa hu on so woni. Omo so ba the fa bare masnim. Ma oba nyinsa won wo trase didi no. That is why I make a draw say akwala wadaw na so hweniye na nim ni pakura. Me pa what you say? And God himself anso abawiase. Ono dia esanse waso na wata wa munti wamfa bare masnim. What some mete no di ne hu wura abofo anum. Amen. Amen. Ansa no obaba wiase no. Na we anum adi ka ba ekọ ewe akire. Me ba what you say? Yes. Yeah. Ansa na we betu ne to aba wiase no. Ade oye ne se wowro ne ho. Oyi na nim anyam gu ho, oyi na hini gu ho. The seven spirit of God no. What you say? Any tumi ekura no nyina ojagu ho. About with empty handed. They were doing a chiba the Holy Spirit. And a moditano. What you must amen. Amen. The Casampa in Tasman Macatron. Now when we are aggressive. Anna Shannon so. Pomia a kura way ni way no munibi. Anna Pomia a kura way no mono. Both will be on the be. Because of the authority from this child. Amen. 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 Listen and listen good. God sent them one by one. Maybe kind quotation be at Zechariah chapter 6. Zechariah chapter 6 verse 1 down to 7. He sent them. Ose atasefo 9 no. Atasefo 9. Womuni. He sent them one by one. What's he saying? Wasamesa sumehwe na hwe. Atasefo 9 free emepo mienu ntamreba. What's it atasefo say? 9. Can you? What's atasefo wase na mesa na mehwe. Na hwe atasefo 9 free mepo mienu ntamreba. Mepo mienu ntam eba. Na mepo no ye kobre mepo. Obepo no aye kobre bepo. Na tiase na medika no ponkokoko na ewo ho. Tiase na ma edika ya. Atiasefo 9 ba akotim no.
kɔɔbere ɛna wɔ ho. na te ase na metia mmienu na ɔpɔnkɔ birie na ɛwɔ ho. Te ase na metɔ so mmienu na apɔ te asefoɔ nan no baako tim no pɔnkɔ birie na wɔ ho. na te ase na metɔ so mmiɛnsa no. deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔpɔnkɔ fufuo na ɛwɔ ho. pɔnkɔ fufuo ɛna wɔ ho. na te ase na metɔ so nan no. deɛ ɔtɔ so nan no ɔpɔnkɔ nwonwaeɛ ahoɔdenfoɔ na ɛwɔ ho. ɔpɔnkɔ nwonwaeɛ ahoɔdenfoɔ deɛ ne ho ɔdene ɛna wɔ ho. ɛna mebua me sɛ ɔbɔfoɔ no mekasa no sɛ ɛdeɛ na yɛnom deɛ ne yɛnom me wura. ɛdeɛ no yɛ no me wura. na ɔbɔfoɔ no sɛ me sɛ yɛnom no wɔsoro mframa na yɛ ɛfiri adi firi deɛ wɔde wɔn ho gyinagyina asase nyinaa wura no anim no hɔ ba no. gyeme so ka sɛ amen. amen. yɛnum ne mframa na you call them wings. You call them what? Wings. yɛ ɔmo gyinagyina asase wura nim. wɛnum wɔn ti aseɛ nti maame nti awadeɛ o saa ti asefoɔ nan wɔn yɛ fɔ. You call them wings. mesi afra mo sɛn wings. awurade de wɔn gyina asase mfatoro nan so na ebi ba no opie north. ɔse deɛ ɔpɔnkɔ bilie wɔ hɔ no ofiri adi kɔ atifi fam asase so. atifi fam asase so na birie no kɔɛ. na fufuo no firi adi wɔ akyi. na fufuo no firi adidi n'akyi. na nwuraeɛ no nso firi adi kɔ anafoɔ fam asase so. na nwuraeɛ no ɔno nso kɔ anafoɔ fam asase so. na ahoɔdenfoɔ no firi adi na ɔde pɛ nanteɛ ananteɛ kyini asase so. deɛ ne ho ɔden paa no na ɔno nso pɛ nanteɛ nanteɛ kyini asase so nyina. na ɔkaa sɛ. monkɔ na monkɔkyina asase so. monkɔ na monkɔkyina asase so. na ɔkɔkyina asase so. na ɔkɔkyini so. gyeme so amen. amen. These 4 keys, you call them wings. What you say, amen. Amen. Mama, papa, and you what you say? Who you be be of and who you? Obi yan and Sasaya, who did you owe ye? Obi down at you say, the way be a woman. Opejan and number of Sassia, who did you cobia? Almost by one. Yes. The first man God sent. He gave them the name. The first elders, no. Yes. The Odi Kaino. What you say? What's what you say for Odi Kaina Orban? The kind called this chapter 4, verse 7. Verse 7. What's not as for Odi Kana to say Jata? What is say Jata? Not as for Tosumianu to send. Your Tosumianu to say the Nanchiba. Just for Tosumian. Your Tosumian Nipa. Nanim Tibia to say Nipa. Now just for Tosunan. Your Tosunan to say Abuakodia Otu. And you are chilling the whole world. What you must amen. Amen. I felt to me. Me pasa erade left out. Amen. So when ya and some be say, and does some say no summer. Be another be no copy baby. Be another radical use to Canada, America, Italy, Belgium. It come to pass. Amen. Jamasoka say amen. Amen. Yes. Now so when you be aka. God sent them one by what? One. The first man already sent them, no. The child you. Or Sunday, no, your friend Noah. That's what you will be. Monsieur Francis, say Noah. The first man. Monsieur Francis, say Noah. That is N. Fato. When you are Jumana Obario, Obacono. I count 58 years intervals. And the Radama Yawu, the Pafro. The Ontario Conyana for Frost, because now we are prepared with the Nakoshan Dinabere. Yes. What you show me, amen. Amen. Because second one, Abram. The second one, he called him what? Abram. What is here? One who's your koi. And Sana, a certain man called Moses. The one shall be a Jacob. The man our way, just so I won't. Moses. That is the third. Yes. The last one, that is Elijah.
What you must amen. Amen. The last one, that is what? Elijah. Tieniye. Wamu nine. Uni bi diana who pa. The strong man. One we abaka say Elia. Then who pa? They no aye wild. Aye Moses. No dangerous. No dangerous. What you command him sum aba. Who sum aye. That is why I rather to me done in Yankopon. I'm a follow because we are part of the covenant. Amen. We are part of what? Covenant. Okay. Shannon so. But one day he called them Amen. M-E-N. He called them what? Amen. Woman of men radio some team this earth because we have four corners of this earth, four corners of God. Yes. He called them wings. And that's why I can bronibian asampa na catch on. Yes. Because voice in the better my dear. As more catches a hint, some man can train nipa. No nipa be anyante dana me de chao. Amen. What did the amateur say? Yes. It's better some God spirit. Amateur what there. Amen. Amen. He called them Amen. Into Omuni. No aba no ko na Abraham aba. Ono ba na training hwachire. E ba cha what you say? Yes. The chira what there. Into Omo be ba no Abraham ko. On said Abraham ko ya chire no. And almost Sunday. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Almost Sunday one by this earth. What you must amen. Amen. Omo do omo nyina be say Jacob asenim. One of us Ruby ye nipa or cabinet no. One of us Isaac ye nipa or cabinet no. Amen. One of us Dan or ye nipa or cabinet no. Jamasoka say amen. Amen. God send them. Or don't be say Jacob asenim. The Jacob you on 1-1. Now I did one as a nation that is Israel. Make him that's matter. What you must amen. Amen. Or do me Israel. And when you know so quiet now. We are going to anafa. We so we. I can't nipa baako. We anyway. We mumi anu buy na chire na ready Sunday 12. Mo buy. Me pese me chire wade. Ready Sunday 12 mo buy. Enti 12 no mo no ma we anu nso be pie. 12 no ko ye chire. No ma we anu nso me anu buy de e be pie. E be fulfill wo mo nso adwuma a wo so buy de e be ye. E was say Erade man no ekodi Israel. The wild animal. Amen. Amen. Right, Muslim. Save on life. That is lion. It is a Christ born here, so a lion. He saved. Amen. Every lion fight for it.